Adishmama enenso memu akwaba ediba Adom Kasee eso enedai November bosom eneda etosonson na ye bot sada wesu ana akoye te se akuma edi kokosachi ama ne tinwonfu bio no safe eso na se maso a na takrambo nyina da obi apebabi afa esanse akoye musuo eda enedai eya fepepepa Malcolm akwanhia Kasee no esiye ene ye ne adofo no bi ebetwetwe won komo ne ahwe sade noma esi ekro Enti Malcolm edano egusu a ye dwendwe ho ewo ya dwene mu sanso ene wo mampanyin dada JA Kofonso ede atodwa se ne ya se enayi obuo ene ne die ayira ewo ya mamre mu amasebe totofe wakra no wotumi twa mpanyifo ayampia ni nyina da no ense na emfata ye wienso ebekọ mrahye bedwafie Adom kuma wo mrahye bedwafie se wo mampanyini wo mpene tutu mpene no a wonsi fom esanse kwan a wo fa so abu o mayi enya ade a eso ani ye ne nsema wudo bi a editwe ene ne dai ye de bro se Adom Kasee a ya so ne so kroje mia mekenkan ede ma wo a me de bra wo eye obidum bie kwaku edu komi memo akwaba ye ba ensem ne de ya bone bede afei ene ye de betop no so ede ama wo Memu akwaba bio ediba Adom Kasee so afei ne bre no awie du a ensem ne ye be watam na afei ye biebie mu ede amawo yesi se ekoba se yeduru amanfo so ane akaye anom ni nyina da ene se ade ekoso ewo Malcolm afei ene ne pepepe no ya ade a akoya awreho sempa akoya kam da Ghana de hia dwunum ede yakoma mu a kyese eduru ho a na wubia aboto na usuni adwadwo na abedu Ghana de hye so na de na so asade wi ko ba ye de wubia ntimi enche afepepepe ni na Malcolm abronsan Kasee a na wa achimota edwirigu mu ema adehye bese dumienu ediko dumiensa so eto anananom ewonse do ena dai wodi ehwen ekoto adofo a woto anananom wonse do womo ena so ede kaye ebu nkompon kohwe yechi ehwe babia na efiri ene babia bedru ne kwan a yebefa so a sawe husem ebi ensibio essence yes ehunu ne mpre no eso emra asem de sie na akoya awrehosem essence asase kasai ema de hye bi koka asase na se a ebi mo ho awurade ye wadom wonya wotididim ebi mo so ho a enya de wonya ne tototo wo fam kuhya ukofri kwamu Adom Kasee ye de ani ade achi ahwe afese ne awrehosem a ekoso afe pepe peni na eyeda ukuada ene de eya woda nenso ukuada tuntum atu o man Ghana afe pepe peni no empani se du amanfo so a ne yakai ya anom eda no ye wo Ghana ha yenka bi nhwemu ene yekote ye se abronsan ye toa so mako enum a wo man Ghana adwumako Kasee pa wo moton niema na nam se wo niema bo afunti wo manfota ko okoto niema Malcolm ahya se edwirigu wo mo ebo ban ene wo mo eso ye bi etumi ebo nyina atumrika kɔ hɔ nanso oduru hɔ no wo ye a dan ena adwirigu abra ekoduru hɔ na wo hwɛ se de nipa aye mmɔbɔ na ka tiase na mum ntum bulldozers bi etwe nipa na afi ye adwi dan no agu no a na nipa ense hwe kyese na dan no adwi agu kra a nipa ni bi akwakodi asase ye mu a wo mo ho ekye wo mo abomu aba akokora de ehu no a wote kai bi so no ne yi na pie nenso na ayesade no aboafo na adwen mu amote hɔ a wo haahai a wonhunu de wo ya watem din wotumi hunu nipa enai abra na mpanimfo ekose obetumi ayi nipa no ede wo mu afiri no nipa na yete hɔ a kyese wohunu se nipa no epene se nka anya hwe no ne ho ebetumi ato no ewieye nipa dumiensa ampanimfo yi wo mu na wo mu nyina ahwere wo mu nkwa ene dai wo man Ghana nyina ekai abra Adom Kasee kopie hɔ yese yekohwe saa bia no yekodu wadan no yensinsan fanto aso nanso uhunu fom ho a uhunu se ye bia dan adwi agupan nipa wo mo efiri mu a wo mo anhwere wo mo nkwane bi ebegina ha ede nhwere ngu ha ekai wo mo enuanom wonsem a wo kan se wodi ho yaw evise mpatasika ne niema ahodo bi a wo hwehwe se nkonsa beka no ne nyina empanimfo Malcolm foi entumi emwa wo mo ema wo mo kaprekra
eba asada no Israel for e de wo nkraman e ne nipa bi e bae so betumi aboa e nipa ne bi efi asase tokrom nanso wo konye edrubia bi a wo pa aba kire se enkraman na hwiahwia de wo ka ne se nipa bia enhye fom ho bio bepem ne se nipa ne bi eka ho se bi anka ho de be ka ne se ye mabusu nyina demri fadue Yenyina yekohu arehosem a ekoso afe pepepe enie samre awurade aye adom amiensa timi aka nipa ne mu mienu a akwanhye si ye no ka ho bie na so twedi ampobasa ye adom nyankrompon wode won kwa asanso ache wo biun Jennifer and Lawrence abeka yensa ewo ha ye ne won ebetwetwen komo abusuafo mem makwaba na hona mu bokode ye de awurade asese ne ye hu mu inse ye wo manim esanse ohwe said de normal sikoye ya ene ye da so gina ha ya na kyese e aseda na ye nhwe afepepepe nie na asare husemi esi ye afenie moda so kai pachan ye da so kai Lawrence oda so kai I chemum but still na fresh kakra woni padwen ba kakra be ya no mama me so kakra e de amai said de meja adofo so beti de mu kana na mama sha say influence Lawrence afenie na asemisi ye anopa wo sorry ififie e de akọ adwuma mukodu adwuma de ekoso ai nam so asare husemi baye efri efi e de kusi de ekoso no cheyim e de na okay that particular anopa no me madam fona na menenity no on ne benya na me say ye be elite na yenye ne enko it was around 6:30 and I say you do ansana 9:30 abonye say be lucky so yeah ho boa nti na me check akra na ne bufu yi say apoya ma ya elite nti me de me kwaja o na am see o and e o de dikan because me kwaji me phone o baby nti nka nye phone ne de anka one ne koye nti no na je say e wono man kasa kese akasa bi ama ne ne ya no akasa kese ama nti okodu you know the way am ne kasa ne me ne anje ho nti me so me yentem send me nkona me ne nko reconcile na the way am behaving enye because me can say adan adwuma no me na meso na den nti ye kosia wa adwuma mu no ye diagro ye sri ye hu ne ade ena ye free na se anopa bia ya ye bompaye ti ye free na ye kosia mu ye gusu ye bompaye na eti huge noise pa nti na se metede o kan ase asem ni si ye na na mo bompaye yes ene ba ye se bia mako obi ye na adwuma nko ena asem ni si ye yo Jennifer mamra so emma asem ni si ye na ede na to ede na okay okay sano pano na me ne manager Mr. Gerald Behene na me ne chat or WhatsApp into bo 8 no na ka chem say manye ntema mbe djuma me ba obesake me amama kofie nti me ya ho na me ba djuma nti me ba ye no 9 o'clock a morning devotion nti me na me lead praises and worship sano pano nti me lead we and any manager car say in everything we should focus. That was his last words. Right after that words, that was all. Be one said Daniel, but pillar na me jina hono me say na pillar no e cracky. And I catch me supervisor Jacqueline say pillar ne cracky. Catch me say Xmas tree na wo pillar ne hono. And na air wear off and yashin na me journey towards the exit. Me do exit or normal lucky. Inti me chia me dane to use the entrance. That was all. The whole building. Adofo yenuanu mu bia Malcolm arehusem ekoso omutimi omutwedidim ne eguso ene omutwetwe nkomo wa Adom Kasee so no na yese ansa arehusem ne besi no na modikan ye party bi ama amanfo agye omanini ade ye bepese mo betimi akye yemu mo mote ase wo mo afiri mu ene sa party ne krade nam so a ede bae ne ade
enti no sɛ ayɛ krado de a yɛnkɔ ne yɛnkɔfɛ no na afei yɛn nuanom ɔmo ha patience na Lawrence wɔn mo yɛ nkyɛmu saa party no deɛ de baayɛ ɛne adɔfo a na wɔn wɔ mu ɔmo nyinaa gye wɔn ani asamre wɔn ni mu bio. Alive. Maxwell, Onoso, Abuaji wewu near water side. Na baako na wo church yo no so ye hwan ya. Patricia fa. De wo bubu ne pen na na chi no. I know Maxwell, no he is alive. Oh. Na we so e. Oh, Gladys is Alice wewu. De welcome. We na me ni boy we say Prince. Me na mama me saso. Fred Suewu. Yo. Ha, nti wo Alex nini. Aha. Omo mawu na wo mu de ni so. We na oba no solo de ni sa. We Fred onu Suewu. We Suewu. We Suewu. Ni nya ne ntia na mo colleague ba ko bi na we ne best worker. Ono Fred. Fred na ukuta drinker na odi tuality no. Yeah. Fred na drink. Na hwan bi we so e. Yeah, omo nyina omo te ase. Boaji we will. Oh. Areho say one odofo bi betena na afi bi wiase na. Ye bobo din we ti ase we ye frimu we ayi say na ama wo se kra gume. I was say gume. Yenre emra eba ye na muka asase ne mu no. Wudi na dodo sen wo mana sada na nitimi yo. Me sada na no mu yi me. Sada na ni yo. Na Lawrence nso ya. Me how much no. Na so dem ma de chin. Iti yenhwe emra wo ase ho no. Na ebu ogu so. Na afi obi beka se aka wo ne wonyame. E de ba adwene na ba otum. Afi mi hu se omo wu no mension mensu mi de betimi aba enti mi o na afi mi dwen se enye owu na mi ba be wu no na me ya but mi shebra mi boy ya ene mi a se mi tika kire mi a fa na mi free ha me ko enti na ho no na afi de like me hu se emre na ben ba nyame ne nim de nti aba ne se ameda so gina enti baby ana mo na mo yi nipa dodo se na ne o baby ana wo no na me yefo na me ena girl back Kasee ena me manager Gerard enti Christy wen Gerard ne me manager no Gerard ko to honum se so tama yi no ade ni momu ba no momu no eji ye nkwa ka kire say everybody should calm down mamunsu muntomubo because nenkofu dwane bufa so ni ade ba no gina enti yenhwe compensation won sense me nya ne ntese e be ba musika bi ni ade musa ka musika no ma me sha senfro so Lawrence asem we ya ye bibia hame but o kasa ebi obi badwin se o pesika sem ba sika ya so na unya ebi a wonte apo a wudi behwe won ne ade ye share ye be 1 month na afide yi ye nsafi ye so say okay me de me kwa de me ti say me doctor ni say me pretended oh so wo gina hoyi yes wo ho atọ no wa hyeda ka se wo ho ntọ a dying be 6 or so na ebuogu so awie no yes wo ho atọ yeah me ho atọ me pretended enti no we in case na nye serious bia na wa hyeda anti no ye be pe bibia trash ho so about no they give me 1,000 Ghana cedis say me fan kwhwe me 1,000 Ghana can't it 10 million yes can't it 10 million patron man so ma me na mani abre can't it 10 million 1,000 Ghana na ye de ma wo ne paper no Jennifer enti nipa kro de share me nsa no
Okache me so onim say me di me colleagues name media houses a challenge head nini ade na we na imagine there's be any who meet media ko intimi what dey tobo eno ne yebeba ho Jennifer won so sign ye dem ma wo Ampacho me check up just last week until I'm yet to receive mine na so wo kra de on say nyanka wo de Pacho because last week na me check up say nipa ni bi ka lawyer fo ka say dia akoye sisi akoye areho it is a mu wo pepa de a nko mo beboa mo na se court na wo se mu ko se den yo matimi akọ mo si mo adwene pi mo adwene ho da se mo nya ka mo besiru me de mi gidi say obi ntim ase ba no kre dead ye pa enti no kre I was asking we na me hwehwe say obi andi no kre obi ayama ya tentrin ya chia no enti oman mu no empanifo ne omo hwe oman yiso no omo bi omani na omo hwe oman yi because inchima no ebeye say ya obi koye adwuma obeye ni ha because nim say okono bibia betimi enti no onyere ne ho say de ode ne pe ebeye adwuma no sade we yenhwe ni ye ebi ma eda na say ato yen ya ene de obeka say ya mi o enti no oh onko no onko bre but iwi aside bibia wonemre enti na lawyer fo bi edi omuti aba enti se koba ne se ebi asem obekọ court ne bitimi ama tentene ne no aba ne ade a wo ye krado se ye frem a mo nyina mo bitimi aka ho abom se ye ko ni akudina my ready pa Jennifer oh yeah then I ready to that but ebini man for my adwen ama ye nyina ye committee ne ekoka asema na ebini me yom ho efi no ma company wa akoka say ye call meeting say ni say and they could see it. Yes, I know. So it's like they're already prepared for you. So if the calls start coming from the media, they are not willing to pick up because they don't have anything to say. Ya better must ni ama mo fremu. Ni aka chem se monko pekusua bi mfa mpata mo krase munyanya bia. Minim se mpanyimfo be pekusua bi di ama mo na mo di apata mo kra. Na awrehosem a ekoso afe pepepe ene November bosom ne da etosonson na wiye ba konsa twa ena ba konsonsa aye bibie ho arho na ene da pampa so dwumadie ye de nsem nyina beto apaso management e bepie mu bi sanso ene yenuanom yi ebi nso bepiem na ye no atwetwe nkomo ne ahwese de noma esiko onua ne ten nyame adom ye boss na ye frozen ye frame Solomon amu solo me kai se ye shiada ye din komoda na wo ka welcome at Rencham no be acha e dia na aye won san men sano pillar to so for 2 good days nti ye yi me pie no it was treated now hono ba etwetwe no na eyi kokromoti no ebeda nsayem ni sentiama and to me movie it is the first no na chese won san na nye sa ne te na nye sa ne te sa accident we buy na akofa side na ba na aye me sa also na do say na odi wase o me di 2 days 2 days wo sha se o no say na is enormous call say na die na na e ba wadwene na enye easy ye wa se o de na enye easy pa na me de me gidi say o de ye be wu ano if so hwe 6 story building a why na bitumi eyi obi aho de intumi you agi say yankopon kwa nti ye de mpaebo ni gidie ni yesu fɛ nyame na ɔgye solo me hwe waso a metimu sɛ asa etwa eno so ka accident no bi no so ka accident no bi enti na wo hwe ahwehwem na hwe sɛ de na ositie enne ansana enne ne afe pepepe saa se mo ebisi difference bum no sɛ na ye ma ho ye o me fele fine ba de nyame be bi aye me fa ne saa me hwa ahwehwem mu a me hu sɛ me asesa pa anso nyame be bi aye tie be fa ne saa sɛ mpacho mo ma na camera na obi an hu sɛ asɛm na ye ka ne sɛ be enye ntro ene etia ne yetwa ne mum ɛyɛ ade a ɛkɔso mpacho dan ho kakra ma me sɛ de be ya camera na bitimi afa enti no sɛ mu hu aso na enye sɛ bi obi na hye dade sɛ kan twa free ho
na Malcolm atorenchem ye kosu ya ehun sunsanso ne bi no emabu na omo pa adwuma ye emabu na wo pepa so obeye bibidi asoma magana ne ko wi asem ko pe bibi abedi ene me bede ne nam ehun sunsanso baby ade omo abedru enie ye hwe wo so skani amabi compensation I am send the man wo ma me 1000 plus ba me kai figure ko 1000 plus die be nsusudua die be no mo de check ye ansa na ye kasa mo bra meje 1000 na ansa mo de mo wa na frame say 1000 Ghana do ko to be amra meje me nya ko say compensation no me beje me de na me ko na me ko ye me de 1000 Ghana no so wa ya de hwe oh da bi ntumi nya hwe even pesa me hwese gina ntumi nya se won say ede ba na mo na otu afa ho me hwese company ni betia mba hwe ma wa ye se gina ma me both asone sani na no mo ne wadi nkomo se o ma ye krado so mbetia bibisa omo ni mi di nkomo ba first na incident ni si a ye ko hospital mi nya nti se on be hwe o mbetia hospital bills no any hospital bimbia na no mutia ya no mutia ba ka surgery na mba ya ma me no na every day yi me December ending bo ti every day yi me na me physiotherapy me ye me sana nti do time bi no na like card no so ye ma anytime bi abeko bi I throw date no nti ye ma ama me jai ko nti me to asu ko hu doctor sa ama doctor she date a obeye insa no was around March mu ana me jai we here but dey bia me kwa doctor no if say from if say January no Kasee be humia na me ye ma me kwa no da ko February kwa no da ko tu sheda sa ba be si November until say 11 for be home which is Monday na me kwa ko doctor Prince yes o po asma ka che nyankopon na ka e dey fan from him entina yenim say abedu Adom Kasee so no se de tibia mpanyimfo ebehwe no motu wana mo ne nya ne ntie se ma wo hwa ase ho no sebe ne nsu kura wonya binum Johnson na no twe ande no kura e ba ne sen ne nsu bebrebe wo ho na Johnson na kwabra no so hwa wo no ewo nsi no kura se nsu bebrebe wo ba tamade ni si ye de na otu eni anwa mfutu nko a wonya nsu no ntina option e wo ho ane se ube Johnson na wano no na e de survive here yesi moja kra waso moja ifiri oba ne ade na water free ne na nye unyan se water free moja na enye minyan mo because with the situation na no one year in the beginning there na me need gidie say e me survive back one girl na wo mention friend Josephine ono so mi mu obosom no Kasee solo men Kasee obewu na nya gidie onyame mu nyembo mpaye insu friend yankopon na obagie ti ona mi jai suma e bon paye no inti sa girl no oda so ho oda so ti ase aseda kese ne de be manyame ye beda mo asese ne munya adaje na mo ba Adom Kasee so ne mo twetwe nkomo pampa so dwumedie ye be san so de ato so Kofi Adom anwanwani etena se a wone empanyimfo a Malcolm dwumeko no wo mo ne hweso na ebiom so ne nuanom betena se ne ahwese de be kwan ne be fa so a ye betimi aboom no motimi esi omo dadam esanse potokasem ye be kase psychologically se ekobas wo mote ho a ede ba adwene ne ye ba omutim on betimi anya gidie de ye adwumani ene hu sunsuanso bebre ni nyina da pampa so dwumedie no ye de bebra mtie be de wase na afei yama mo hyeden ni yama mo afiri won so nyame pa ye be sanso ahia na afei ye di nkomo Adom Kasee ena uguso ababi awo bia no wo hwe no ye kaka ye bu nkompon ye duru amanfo so ntie ka ye anom ne ahwe se Malcolm atorenche mekoye no ede ba adesua de ene ebetimi asua ede afrimu afe yenko ensemfofom ye ko ensemfofom de a ukọ omamu mrahye bedwafi a donkum ewo ede abeto dwa sanka be ya anko mampanyini John Dramani Mahama se di tibia no no akasa moncho letter no from Ghana de she say I sack myself ni dwumedie no wode aba na wie adan ya wose amambu bone etesa wade bone ebemu atete ayese kunti bi na amambu bone de wamampanyini John Dramani Mahama wode bi atuaye asan asraye dware yen eni tinka be ya nko no akasa wontu no ho ade so Bena watchmu anie ena Progressive People's Party ye PPP amanyoko no abontrani bie se womo ebeyo ye cheye mu odene pa de etia mampani John Dramani Mahama na wode nkuku ne nkaka nyina aba efomo
ɛsan nneɛma ahodoɔ bi a wɔyɛ a wɔn nso sɛ ɛnkɔ yie ɛmmɔma yi nkɔ animu na ne nso no kukuma bi a wɔn wɔ mmarahyɛbadwafie ɛde wɔn ho agye mu bi wɔn asɛm a wɔka nyina ne sɛ brɔso sɛ yɛ mampanin John Dramani Mahama wɔde de bi asi fam sɛ mampanini na deɛ wɔde mu atintimman paa ɛyɛ atwema mponua mmarahyɛbadwani yi a wɔgyina mu de mu ɔmanfoɔ wɔ hɔ Isaac Asiama ɛne MP a wɔn nso wɔ commended na Ekuafo Ebrim Nana Atoata na wɔn ne Adom Kasee di nkɔmmɔ no wɔn kyerɛkyerɛ mu a na kyerɛ sɛ akwanya no aba sɛ wɔsɛ mampanin wɔsi fam ɔfiri sɛ Ghanafoɔ ntumi nyɛ nhwɛ hann ɛnhwɛ ne ma ne ntete ɔman yi sɛ kontebe ansa na wɔde ne nkuku ne ne nkaka aba fam nti ɛho bɛhia sɛ wɔno ankasa esi fam na ne nyinaa no ɛyɛ ne nsɛm a ɛno a wɔde ɛto dwa kyerɛ mu sɛ boys abrɛ no na mfiempi no ɛne dunsia deɛ ɛtɛ ha yi a nti wɔn mu a ɛwiwi no ho ɛkyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie no wɔn kɔn no ntum na ɛduru hɔ nom a wɔn so abɛpere bi ɔmampanin ɛka nsɛm wɔ Ghana bebree sɛ wɔyɛ ababunu ɔwɔ mogyamono obɛtumi atu anamɔ and so ɔmampanin a just 9 months in the office also Kasee just because of assembly will be criticized say bio and try and koyi no ɔmampanin esu Kasee say dia na ɛkɔya na sɛ bai ti na meka ne sɛ ɔmampanin sɛ wa breast won't be trust bi ɔme asonte na Ghana for and Obama ne sɛ yɛn trase yɛn mu nkurude ne yɛn na yɛn 2016 yɛ Obama ne sɛ ɛyɛ dwuma sɛm ɛnkɔ yanamotuo ɛnkɔ so yɛ bibia ɛnkɔ so na wontimi ensu sa wosuwe ɛnkyɛ ɔno hunu sɛ ɔpɛ ɔmampanin ana Ghana for ko Ghana for Obama no ɛntini yɛn Obama ne sɛ yɛn twɛn adɔre sisi aso yɛsi wontimi nya dwuma saa na Ghana is not an electoral machinery no aka sɛ yɛtɔ Obama wontini yɛn twɛn na next election sana sɛ bi yɛka deɛ kɔsan sɛ deɛ ɛnkɔ so tiɛ deɛ ya ne sɛ ɔmampanin sɛ wabrɛ na sɛ wontimi nya dwuma na wɔma yɛasonte na yɛnya yɛn te ase na anamɔ yɛ sɛ otu no wontu because for some of us he is a big disappointment to the youth mmerante no nketesia no wama yɛwerɛ aho bebree kyɛ sɛ wanhyɛ animonyam biaa wama yɛn nyinaa yɛada adi pefee sɛ bi adwumayɛ no ɛne obi a wɔyɛ kɛseɛ wɔso ne mfie so anasɛ ne mfie so ɛyɛ obi a waso na yɛ papa obi a ɔnhyɛ papa a obɛtuma ɔman Ghana atu mpɔn na ɔmampanin John Dramani Mahama na ɔma yɛ sɛ pefee sɛ adwuma no wɔntimi nyɛ so a ɔse Ghanafoɔ yɛnte asɛ sɛ wɔno wɔyɛ aberante a wabrɛ a wɔntimi ɛnyɛ adwuma no nti boys abrɛ John Mahama abrɛ ɔmɛnte aseɛ asɛ ɔse boys abrɛ na nokwa sɛ ɛyɛ bisa de na boys abrɛ no ɔpɛ ɔka de ne ɔmɔpɛ ɔka de adwuma mobɔtumi ayɛ no akɔ wɔadu ne elastic limit ana ɔnkɔtumi ayɛ a mama yɛn 2016 ɔnkɔtumi ayɛ a ntɛmpɛ yɛ ɔnka nkyɛn ne nkɔtumi ayɛ na sɛsi ase ɛka de na wode twɛ na 2016 na aba masɛ madwen kyerɛ me dɛ mɔreka na ɔnka nkyɛn ne party mkosi ɔka kyɛ Ghanafo inara ɛtumi asa time and tide wait for no man mbrɛ na asɔkye ongyina hɔ ntwɛn nyimpa mbrɛ na asɔkye ongyina hɔ ntwɛn nyimpa ma ɔkɔdo no nsɛm agye nsɛm nsɛmba wagye nsɛm nti boys abrɛ girls abrɛ nsɛm na ogu dɛ ɔka no wabrɛ a ɔma no nsa do no ɔnka nkyerɛ hɛn dɛ wabrɛ asɛm sin yɛmfiri no so no afei yɛna yɛni ɛnkɔ nsɛm foforɔ mu ɔmampanin dada Kofidi Ewu J.A. Kofoɔ ɛna de wakasa ɛde nsɛm ato dwa a ɔpanyini sɛ awerɛho sɛ nnɛ wubuo ne nidie ayera ɛwɔ mayi mu akwa te sɛ deɛ ɔde asikyire boɔ baako wode ato nsuo ankorama mu ɛden a ɛnya de a wɔbɛtene deɛ ɛbɛte sɛ ahwede abena wɔse ɛnɛ wohwɛ a ɛntɔtɔfe wa a kyerɛ sɛ nkwadaa nketenkete wotumi twa mpanyimfoɔ ayampia ɛdi watam ɛto wɔn ho ɛma mpanyimfoɔ a wɔn ho ayɛ fi kura no wɔn ho tumi hura te sɛ soro abɔfoɔ sɛ saa na ɔma wɔ nyinaa yɛ ade a ɛnsɛ na ɛmfata ɔpanyini de saa nsɛm yi ato dwa ɛmra Young Adults Fellowship a ɔmowɔ ɛyɛ Kanda Nantoma Presby asafo mu wɔkɔɔyɛ ɛkɔsra no nkrankrɔpɔ mu Presbyterian asafo ne fa ɛwɔ Kanda abɔ mmɔden ɛde wɔn mu ani akyerɛ ɔmampanyin dada akofo fie akɔsra no ɛde nsɛm ahodoɔ pii ato n'anim sɛ nansan ntam wɔn mo to nsa frɛ no wɔ dwumadie bi ase na kwan a wɔfa so eyi anamsidi mu obɛboa wɔn no wɔn ani asɔ ɛne nti wɔn ba na wɔn abɛda n'ase ɔmampanyin dada akofo nam so ɛde afutuo sonko ama Ghana emabunu ne titiriw ɛne YPG fo a
wɔn kɔɔyɛ ɛne young adult fellowship yɛ afofo a wɔn firi asafo yi mu kɔɔyɛ wɔsɛ mmerɛ bi atwa mu na nka mabunu de afutuo ne ɛyɛ obuo soronko ma mpanimfoɔ nanso ɛnɛ yi wɔrehwɛ mmɔfra aba a wɔbuo ne nidie ayera ɔmampanyin dada kofoɔ kyerɛ sɛ saa de ɛha adwen yi paa ɛnam so ma ɔde afutuo ama mabunu ɛwɔ ɔman Ghana nyinaa mu sɛ deɛ obuo sɛ no yɛmfama no ɛno ka ho bi ɛne bɛma yɛtumi anyini akyɛ ɛfiri sɛ kyerɛ no koraa ka sɛ fa nidie ɛma mpanimfoɔ de wagya ne wo nani na wo nkwanna aware ɛwɔ asase so. There needn't be religious in sense of denominational, Presbyterian, Islam. We are a secular state by constitution, but we can still be ethical. We have a sense of rightness and wrongness. And then, as I said, accountability, where the person falls, the sanction that must be applied. Of course, with a touch of humanity, but it must be there to deter everybody to keep in line properly. For na kachina fe na yeni entufa enkobono ene afomantem mum okopie mu ho MPP amanyuko wosunuko kroko omo akache anase omo regional headquarters wo be kone de krokro atum enye se ebia sabe watchman na de atum se wokwa akoda na nesote na waba na mum de akofa sansem ni nyina da aba ne se empanyufo bi a wodom amanyuko no ebie ene wokoko apa ya samra meka sei wode abufuhyew akoto sa office ni mu a wose wo makwan ema wetumi nya adwuma wone akefem anamusifo ene twetwe enkomo na mu mpanyimpa ye friends Haruna eye tafsiru a wono ena wokọ time potem a wo panyimpa a woda amanyuku no ano ena ebie nso no mpanyimfo bi a wo muso di ntintima wo mu no mu twem se mpanyimfo a wokọ empotem a wo mo na MPP amanyuku no wo hweso no wo ye no ma bi a enya ade a wani eje ho wo se wakaka na so ni nyina dem no mpanyimfo abubu wasum enua a kyerese form so kra anka wose etimi de mankrofo bi no nipa bi a kyerede yi ne nkwanta ama amamre ne amane kwan wofa so ye ontoto nyina da wadane no se da bi wantena se mafufu ena no wokwaye eno ne nam so a wode ho abufu regional headquarters office womo akotumu krokro Adom Kasee yebekoso ne de ani edi akyi na afi emrepam no yede no mobrodo ntwo no ankasa abramo ne ahwe ekwan a wofa so na watimi aso eno ano. Afe yanko asantemantamu na akopie asantemantamu a suku mako bese ensia samra meka sei yede ntansa abo mo siska wo mo je efri adesuafo nchen twamenebo enya de a epanyifo amaho kwan ehusem awrinche ewo mpotamu Adom Kasee yede okode ani edi eche ahwe sedie bentina sansemi ekoso na suku no kra ne san ene wo mo je ya samri akofa hoye edi aba. Empanyifo echiremu anachese uhwemu a sika bi o ha na kini kwanse nkomoje na so kowi ase no nipa bi anase empanyifo mo da school na no wo mo so ya no magiska no no mo de etwe mo anum anakrewa na eno ene empanyifo se so wanhwe yi a na ne wode honhon saa ne bewi ase nipa bonifo bi afa bronya ho awekra kase eni nti no Ghana Education Service for ene ne dai wo mo ato wo nsa ede afre school mako ensia no so wo mmra emeyi wo ma no se ye ya omutumi fa sa kwan no eso okọ eya asantemantemu apanyimpa wono na Ghana Education Service wono ene hweso woso tin nan edisi asem ne so prekope no wotimi hwe no wotwa ne tiante sade a wobetena amadua dumfrane abesi kuroti ade bode betem manada ne bosompon ama abo apotokura bedi adore sade abra kwaye nwene nam ebewi ase no wayete se sabe panyibode a wo hye kaki pieto anase panyina wo hwema mofrawe nanka ye kan nankarefo a wono ene de captain band de bebo no enti ene ne de wotu wonan edi esisa ensem a etwa guo no eso Ogusua Adom Kasee ene de ebro ene de November bosom ene da etoso enson tema ene de ani eche tema still yesi ba bia dro ne de akatro ene bo se wrade amamu a yebetum adintia ye de ani de eche
adwumakuo Kasee wo man Ghana eye yensu hye gyinabea Kasee tema eye tema steel company abo amane se niema bi ekoso a kyese wo mo hwe se de AC kono a ansa na mbrenkensi besi ni trase no na wada asase aka kye no wo mo mfa so a wo mo enya no nyina no egina se sika ese wo mo editu adwumayefo ka anase mfa so bi o benya no enyina mahode bo ekosoro na nsan temu no ama wo mo ebre yi pa enti de wo mo aye ne se enche wo mbeto tema steel company no emu efise wo mu sika wo mu ditu enyina mahode bo no ekosoro mo mo dwene ho a wo mu entumi enti ase abra Adom Kasee ne director opani MJ Patel ehwehwe nkomo no en wo chesesesei wo hwe wo mu sika ese wo mu enya no a wo mu gine nyina wi a anya hwe kra no beye 21,800,000 ni sika hodo pi ena chese wo mo bo ne nyina no a na wo mu de kwakotu enyina mahode bo wo se ama wo mu ho kire wo mu yipa. There is no way out. This steel industry can afford to pay 80% increase. If you take the existing, we are on a bulk consumer rate. We are paying at the moment 21.85 pesos per kWh. If it is going to increase by 80%, it is almost going to be 39.84 or something, almost 40 pesos. If you take today's Bank of Ghana's rate, exchange rate, it will be 20 pesos, US dollar 20 pesos. All over the world, wherever the big steel industries are operating, they are paying between 4 to 8 cents. Now, how can Ghana, where there are a lot of other adverse clauses also to operate the industry, can compete any overseas industry? Wasandi tuja HSA niema hudo pi ena wo mo kra edi free amanone eba a eno no woba na okasa omanfo kasa wo mo eton a wo hwe ne bo no ene se wo ye no wo man Ghana mu ankasa no a na akwa ese bo no ensisi so eni ntiama tema steel company wo mo mfa so ese wo munya no abafom niema wo mo ye no ha enyama hode bo akosoro na nti wo mo nso de bo akosoro no amama ya hodo so obi kra bi bo man Ghana mu a na akoba se no ne bo afo krachen ha de no eni nti ama wo mo ebre yi pa. You see, if you compare a industry operating some other country, and if you compare we are operating in this country, there should be equal level of play around. So there is no equal level of playing. And then they are comparing our cost of production with the imported material. How can it be? You take financial cost. If you are operating elsewhere, the financial cost is between 4 to 6%. In this country, it is 25 to 30%. How can you borrow and survive and run the industry? Adom Kasee nhwe mu kakra ye no ekyese sesei adwumayefo bebro ha ena wo mu aye krado se wo mu beyi wo mu nyina adi ama wo mu afiri tema steel company no mu akofie efise sika adwuma no enya no wo mu kyerese sika no esa. Biadu so adwadie Kasee ene ede brewo na adwadie mu nsem no ensem abete edoso enyumakuo ni bi wa de so bo mo maba abonti abesa mo tisenya de anokra bia wom enyumakuo ben ene so bo no yatwo mudin ede aka ho me ba yisia. Yamama kwaba ebion adwadie mu nsem ena edruso na Gateway Service Limited edwumako bi atema port e baskan en hono ma wo mo na ye na setem ye de so bo mo se omudwumadi omudie no ama atwenya abaho omudwumadi na ayebotete sa no pakoko eniti no enhyeda ma no ma enkoye ene waba abonten abesa wotu se nyaade anokro bia wom esansa abroso asimadu pe na kyese bibia wo so ye bia scanning ene hono ma nyina da no ma ye wie. Gateway Services Limited, GSL, mpanimfo ababonten ade atudwa chirum sentro no manfo ekagu wonso no se ne wo kotama port ho no mu a eho ba piso nyina no ejina se Gateway Services Limited for won na nyi wadwuma yenti ama ho aba peso sa nanso ne
JSL mpanifo ababonten de atodwa kire mu se entro no manfo yi won mo eka frisan sampo no won be hwehwemu bia wo container bia beba no sima bedu entem na won mo wie na won ha wani so a da pen bia so no anya kura no containers be so ha ene oha ne aduasa de wom tumi ye enti se obi ka se ho aba peso temaport ho na ye omo ansan wadwuma wonye no ye enti no woso won won eye adwene na enye yie nemom JSL mpanimfo de susu se clearing agent ene nyumaku ahodo bi a won mo ho truck drivers no mni ade nyina ka ho bi ene mpempi no ya na ho aba peso sa scan manager de ma JSL Ora Charles Okan ene ni Adom Kasee di nkoma wo chechire mu sanema bi a wo mu ye nuane a yedugu yem wo de ba ho na ni nyina mu no afei Ghana Standard Authority mpanifo wo mu nyina nso wo mo ehie bi see a share yen items na yes kana duduwa na your food product and things like that and food and drugs board ni standard board ni we mu nyina omu hia sample chemist omu nyina mu hia sample by law na so mu hia sample ne se ye best can ewie na di containers ya ko pack ansaloma ko yes ade we nyina ade ne mfa ni we se means bia nka ansana container ne baba scan no na arrangement is in place a sample chrono agent no omonsa itimi aka e da command all these agencies and say stakeholders no na the report any checks on say o ma check e this report ni na ama and then scan we no unni baby I say okoye dey okoye chemist and say obi say na say ekwen de ma e betu facility enu akiri no wo kyerɛkyerɛ niema ahodo bi mu a ya na no so eka ho bie e matema port nso ɛhɔ ɛbɛpɛ so ne kurakura mu no ɛna wɔde tudwa kyerɛ mu sɛ wɔn ma ekra nioma firi nkrɔfo aman so de ɛba ɛyɛ ɔmamu fa tema port no wɔn so nhwɛ sɛ wɔn niema no wɔn kuku no wɔn kaka bibia ɛda mu fain yes ɛkɔba sɛ mpɛdefo yɛ nhwehwɛmu bi a wɔn mmerɛ wɔte sɛ obia de yie tu yie ehunu na sɛdeɛ yɛ a ɛnya deɛ sɛ ɔhaw bia ɛbɛba Emra yo school na ye kai ade bia e friend se pian na ne obusa kusimensa capital kro beka chew o amanfo timi bo modern akofro taxi afi omuduru a we si tuaka obehu ani fum na cheso obi adwane kom na saade ni anim se kantete na na ekoso na so eda so koso a chese ne dai taxi driver bia che passenger bia dufu no manya agro adan a akwani si yenkodi sika ne edwane a wonye na adwere so obetua ado Kasee edwade mu nsam ye ne taxi drivers bi atwetwe nkomo ebiso om se sade no ye taide ye mo ne ba de ba na mo ena mutu e de fa ho omo so kye o madwene ene de o mahu taxi driver for wo my Ghana mu bi ahyase bobina wonsem a woka ne se sabre yi abronya bre ben na enti wo boabo won sika no edi bia kwohwe abusua na wo mu atumi adi bronya no de akwakoba ene se nipa efa wo mu titru chata no ebi wo ho a wo mu aye wo mu ho kwakwa nanse a kyese ntrikese nkwa ena wo mu ene wo mu ete adrafo bi ekire se eduru sabre yi a wo betumi chataw odu bechi akwakoye na kesesem nyina wo wie no oduduru bia bia esese wo si a waka kire wo se twen na miwura fia fasika ba empo ebi wo ho a wo se twen na miwura abronsen so agisika omenua ho de abrew eno ano no pabam na kyese wadwane Adom Kasee kopie ba koso ewo mrahye bedwafi a kyese taxi driver yi ene driver ni dia boy ni den eye nipa wafa no passenger ni no wo mo dia boy ni a ni nyina ene se sika bia ese ne nsa eka no sika no akwakoye twema mentwe a kyese nipa kyese wo komrahye bedwafi wakoji sika no e de abre no na ye ni adrafo bia atwe nkomo ebisa wo mo se sadi etasi ana wo mo kyerɛ saa ne eyade a etasi na eha wo mo pa si foma odwane wuda wontimi si fom efi ka nim na wagya no manekɔ no bi won so ofo ka na onum se fa na bia 120 no ono be die chinya ka 100,000 10 cedis and I say 1 cedi onu ne kɔ ka na kyerɛ so da ama police enam sɛ wo so ni kamafo na bibia te saa ntino na bi o han we twa so na wokɔ omu di dwane bebre obi okɔ to bi fa drop na so ba na wadwane bi se de ayem bebre ndi se sam no me de wunya fo so ba me se da bi o de tua me kaka na nya na obenya foforo we are taxi drivers bi o mama ne hunu ne de o mahunu e no ne Adom Kasee etwetwe ho nkomo no de aduru so empomden Kasee na empomden Kasee no enu bi aba abonten minim so wate de a na nsuno no yesenye papa wanhwe ya no wakotobi na akofa sunsun so bone de aba yetwe ho aba me ba mebubo no ne din de ama
Food and Drugs Authority mpanyinfoɔ ɛnɛ da yi wɔn de abɛto Adom Kasee anim sɛ nnuro bi aba abɔnten a ebi yɛ nsonsonnuro wonim sɛ wɔnom na asare adeɛ ebi wiase no na nsonson no ne ya no wɔyɛ kɛse akɔda no fertilizer a yɛde ama bɔdeɛ na afeafe na bɔdeɛ no bɛbɔ aputiaputi wɔyɛ mmom de bɛyɛ zoo saa so de bi wɔ hɔ a so ɔbaa ne bɛrima kɔhyiam na sɛ bɛrima no wɔn mpɛ sɛ ɔbaa no ɛbɛfa afuro na ne ho nsuo no etimi ɛte sɛ pure water na kyɛ so ɔbaa no wafa deɛ frɛ sɛ postnantu ɛna vermos ne bi wɔ hɔ a ne nyina da ɛnya adeɛ a ɛyɛ papa ɛnɛ mpɔmuden kaseɛ ɛhɔ ɛna Adom yɛde ani ɛkyerɛ wɔman Ghana adwumakuo a wɔn ɛna hwɛ sɛ nnuane ne nnuro a ɛbɛkɔ redie emu ɛnkɔnkɔyɛ ne mabɔne anaasɛ pɔsen awuduro ɛmfa ma nipadua no Food and Drugs Board asan ɛde kɔkɔbɔ sonko aba meka sɛ wɔn akye alatafoɔ bi ɛne Ghana ni bi a kwadu a yɛde abɔ wɔn ne sɛ wɔn akra enubɔne ɛde aba wɔman Ghana mu nnuro a wɔn kra ɛde baayɛ no ɛyɛ nnuro ne titiri baako ɛne vermos nsonsonnuro a wonom a nsonson no so anyina yɛ sɛ agama lizard kotrakora no etumi te ne ti ekum wɔn ɛno akyi no ɛna postino 2 a ɛno akɔyɛ aduro bi a wɔbaa ne bɛrima ahyia ɛkɔkɔhye so ewie na ebi a ne ho nsuo no kɔ ɔbaa no ho na ɔbaa no mpɛ sɛ ɔbɛnyem a wɔmene a na ekokum nkwamwa ɛyɛ sperms no sɛ bɛyɛ no ɔbaa no ɛnyem na Food and Drug Board fo kyerɛ sɛ wɔn akɔkye sɛ nipa yi a bɔne a wɔn adi ne sɛ wɔn kra nnuro no bɔne ɛde bɔ ɔman Ghana mu ɛne nti wabɔ mmɔden a ahye so awie ɔbaa no anoma ofisa nyɛnsɛn ma no bosome no nso hwɛ wɔbɛfrɛ waka kyerɛ sɛ wɔnhunu na kyerɛ sɛ how paa ɛna ato wɔpani Isaac Collison wɔno ɛne pani paa wɔhwɛ ɛyɛ post market surveillance so ɛwɔ Food and Drugs Board wɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ nhwɛ yie paa meka sɛ alatafoɔ mmienu a wɔn di saa bɔne no mpanimfoɔ aso wɔn mu a mmra ɛne wɔn mu edi na afei nsɛm bisa bi ɛfa ho nso no wɔn atumi ɛde atoa so epomde ho nsɛm ene yɛkɔyɛ yɛkɔhwɛ na ɛne nti sɛ wokɔ no akɔtɔ aduro no bia mesɛw alatani bɛsi ɔsɛ shine your eyes hwɛ hunu sɛ sɛbi obi amfa su akwa ɛna no wakyenkyena na ɛdase brɛ company limited ɔmo na de sahata ba mixture abadwa so wɔmo ɛna ɔmo fa mpomde ho nsɛm Kasee bɔ no ka baabi aduru so ne yɛbɛkɔ agoprama so ne akɔhwɛ agoprama so nsɛm agokansie kusi mensa kapito ayɛ krado ɛwɔ ha Obisamu akwaba eba agokansie so ewa Adom Kasee so ene so ye de agokansie mu nsɛm bro a atenka coffee gin na dawroma ena wopia amede abro ensan de obenum a eno ane atenka ene boa ema otimi gyan na so enwo se gyan aba mu bidi de kusi mensa capito ye hwɛ nsɛm no se na esi etie Ghana brantie a wosi akan ema Black Stars so san ewo Shaka 04 ewo Germany mamu abrantie Kevin Prince Boateng ene ho ensɛm a eba biemu kyerɛ sɛ enura akansie a Chelsea ene Shaka for esi ewo UEFA Champions League nim no abrantie Kevin Prince Boateng ekame akɔ sɛ wo praye ewo saa akansie no mo obi a onya akwanya hwe akansie no bibia wo sɛ bese sima adioson ensontam ena wo mo yi abrantie no efiri mu a wantimi anto aso ensi akan ne bi eno ena nam so amanhwemu no kyerɛ sɛ ne ho akakra ampanifo a wo mo wo eboboko no kyerɛ sɛ wo mo guso wo mo ehwe no ehwe ankosi kyina no na wo matimi asisu dua sa abrantie ne prampa anase bia ne ho betimi ato ne ntam na watimi asan ba besi akan e de ama o my Ghana ye frɛ no so na ye mehwɛ ensam foforo ensam anansen asɔre ɛwɔ Ghana ha sɛ obroni bi ba ababegye coach Kasee apia adwuma ye ene ade no ekame akɔ sɛ ama bebe na adwen afia kansie kɛse a Ghana ene Egypt ɛbɛbɔ ɛyɛ na ayabusumi ɛyɛ simi mu ye se betimi aboabo ye ho no na no ɛna opani ba akɔ a ɔno so ɛde akoten ɛwɔ football mu akye yie pa na fits Gerard Bakeswood ɛso de na no ato sanse mu kyerɛ sɛ wɔhwɛ sɛ ne nneɛma ɛkɔ a wɔn de afutu ɛna ɔde ɛma mpanifo sɛ bɛyɛ a wɔn mu nyi ɔmadwen firi saa nsɛnsɛm no so na wɔn fɔ ɔmadwen kɔ a kansie na nkasa so sɛ bɛboa ama Ghana yɛtumi akɔdi nkɔdi mesesi ano mehu sɛ broni bi no ɔba because source a saa information firi ɔba no ɛnyɛ source ɛbɛtumi agye atum sɛ broni bi aba. I mean, what I want to tell the whole Ghanaians is that I care less than 14 days. Near Kobo, Sar return match. In the moment, they concentrating on playing body, no, training by any normal, younger technical, you know, because FA chairman has FA president has come out to say,
technical device be bibia woman starting room no woman no bia babedina minister say wonimo bia inti me sa dey go there me fanye duma inti Ghana for mo research say from now to table Egypt man no technical bia ni ho free bibia ba na blasters be here technical director oh yeah technical director bia technical director a job for the boys what I say because coach back no be qualified the most important thing is to qualify the the coach back on your qualified you do for technical ibiaba wo be me I call a job for the boys which I don't think say the minister and I say Kasee and I say obi betra say yan Ghana fonka say was sacrifice the panel just to give him money no that one there is not proper. We ne na afis nsɛm a wɔno so de aba nti yɛhwɛ sɛ ɛbɛba so na sa nsɛm a ɛkɔ so ɛfa yɛ top mola ho class top mola ho no deɛ ɛba kyerɛ sɛ ɔpani no kora no oni ɔman mu ha sɛ na ebi mu ɛhyɛ aseɛ ɛkeka yɛ sɛ waba bɛduru ɔman mu a wɔne mpanimfoɔ bi ɛhyɛ aseɛ a wɔn ɛyɛ meetings awodoɔ no ehwɛmu a ɛfi Germany man mu ɛba kyerɛ sɛ owura no kora no ɛnura na ɔwɔ Germany a kyerɛ sɛ ɛyɛ kasafoni bi wɔ hɔ a na wɔte so abra UEFA Champions League akansi ɛkɔ so nyina no na owura no ɛte TV so a wɔn so ɛne wɔn ɛdwendwen akansie no nti no ɛnyɛ adeɛ sɛ waba bɛduru ɔman mu ha sɛ ne bebe na ɛka ne ti saa nsɛm na ɛbaa ɛne nyina no ɛyɛ huruduhurada asɛm bi a ɛwɔ sɛ nyinaa yɛto twen na afei yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛtumi ako akansie kɛseɛ a ɛde anim yɛne Egypt man mu ɛdeɛ no nhwɛmu no a ɛba no ɛkyerɛ sɛ sisi adeɛ GFfoɔ ɛsɛ wɔn nim wɔhwɛ afei ɛyɛ ministry kyerɛ sɛ wɔn nim wɔhwɛ nti na yɛ sɛ owura no yɛbɛto yɛ adwuma ɛwɔ ne ho na yɛahwɛ so abɔ yɛ akansie na Kwasi Apia akɔ so ayɛ n'adwuma sɛnea ɛteɛ na abusia magina ɛyɛ nsɛm yi so top mola ne top ho ahwan nyinaa so na mede awakansi dwumadie na asi hyɛ no soma me sɛ atenka coffee gin na daroma ɛna wakuta mu ɛma yɛde ɛbrɛ wɔ sɛ wonim sɛ atenka deɛ ɛnɛ yɛkɔwura weekend mu ɛno a ne wɔsɛ yɛnom na yɛde gyina yɛn naa so mede ne kusi mensa capito obi dum bi kɔkɔ de kum bɛtoa so na ɔde kasɛ na brɛ Kusimensa kapito yɛda wase sɛ ɔde kɔ agoprama so na deɛ duru so ɛyɛ negyedeɛ kaseɛ bɔ ababa wa wagye din wɔ nwumtom a friend sɛ Grace Ashi dodo na friend sɛ ɔba ya wɔse ɛnɛ wɔne GFfoɔ ma no aduane asa adan a wɔse wayɛ adwuma bebree watonyo bebree de aboa Black Stars ahye mu nkwa na so kɔwi ase kapre atoko da mu mpo ɛnya de ma ne bie Era Grace Ashi ɛyɛ dwumtoni a ɔhwɛ adwumu ahodo a yɛbɔ teten na afei ɔmanfo ehuri sapa no a maame uyi ne firi mu a enye yie Grace Ashi abo amaneɛ sɛ n'ani nye nneɛma ahodo bi ho nditru ɛne deɛ wayɛ ɛde ama Black Stars nyinaa wɔkyerɛ sɛ wabɔ adwuma ahodo pii ɛde ama Ghana Black Stars ama abo ama dwumi ahyɛ Black Stars animuonyam ama empo anigye aba wɔn widie mu ama watumi adi nkunim ɛde ama wɔn Nenso de yoye nyina no kapre kra no enya ade a ne nsa aka bie enu akyi no akwa akoba se wo man Ghana eye Ghana Football Association emo a eso de boa no wo man ne kapre empeduru bia bi no odi dwuma bi no oto nsa frɛ wo mo a enya ade a wo mo ekɔ eni integration hyaba amane se Ghana Football Association wo mo ye boni aye wonye bibia mfa mo wo mo bio wo modwum bia ma Ghana Black Stars bio pam no twa no de waka nyane se de oyeye bia no wɔde amatwedi ampo nyankopɔn ɛni nti wonu no ho so wɔyɛ na emum efiri na ɛkɔ no wɔ modwum bia bio ɛmfa ɛma Ghana Black Stars akofoɔ no we yɛ asɛmsɛbɛ a aba abɛtɔ abɔnta afei yɛnkɔ Facebook ɔmanfo bi adwenkyerɛ ɔmɔde aba na afei yɛnkenkan okɔ Facebook a Adom TV na wa like wi a wobɛtumi de comments ato yɛbɛkenkan ɛde ama wo na we say medin the aristocrat brade edin benni nana ya Brian was say omampanyin dada akofo se de usika saye no mepena sempa wakasa se panyini tinyakopon insha no wade pa waye no sanso na Efree Jacob Silver Junior de a wade ba was nyakopon wonka ye nuanom melkomfo a wo mato ananom e wonse do no ehon sanso na Bar Richard was condolence enko enfama adofo a samre omo ahwe omabusuafo nyina da no ntinyakopon enso eka wo ho ebe sanso ena Patrick nana obo asante was monka nkyerɛ abrante no se
o wose na abrante de kasa no wonhyeda entene ne papa say ebe Lawrence emra na ye no mo edi nkomo Melcom fo no no wonhyeda entene ne eno no de ho nsem aba ena we nso se medi Asamoah Frank Labi wose me raho pa Adom Kasee ena mama me raho Sandra Freeman so de awode eba ye wose abai tibi bon ho modene se de ebe ya wo betumi aye bibi ede ama emabu no esansase ye betenase ama obi etumi aba bidiga na de hye ne de nya de beso ni Alhaji Blue and so dear wode ebaye Alhaji Blue was needing the Fabregas na wase Nyankopon encheche abusuafo bre no mo mato na nano monse do so wo fo mo NCG Adjuma Dennis and so dear wode baye Adjuman wase Nyankopon enka wo bibia ho na Adom ene mama me wra ho pa Adjuma Chima wase ne wra ho pa se Kasee di adwene de che behwe esu frau ebre no ayebi enti Adom Kasee ene de boaboa no ne so ne so ede brewo November bosome ne da etosonso aha ene edi ebisi mi amekenkan ye eye obidum bi kwaku edu komin sadomdom ya ochena da obesanso aten kana ansa na no ensama hodo bi a wote ye bi ene se ene de eye afepepepa Melcom akwanhia esi ye ne ye nuanu betwetwe nkomo ama omonsom omoka ne sesem penfotumi omwade a ne na wanhwe akoto ene bekwa kopie sanso ene omampanyi dada je kufo so ede nsoma ba beto abonte a wochim so obuo ne di ayra ewo ya bibrim ha ayra wo mayimu a ehu behia se osi tumhwe ye di ho dwuma ye ko mrahye bedwafie ekohwe se mrahye bedwafo so omampanyini boys abre na woto no so hwe no wabra obi anhye no wonso anoma no won fancy form na ne komu enwe no sanso ene ye ko ya ye kohwe taxi drivers won sensem ene nsoma hodo pi a eka hom mi amekenka ye biun eye obidum bi kwaku edu kumi mado wase amamu se ne wo ye ya wa tu ma yitimi ba ofi o chanada wo besanso atenka ebiun nyameka